area busuafo ye mamosem atwen ame adan ye ho akwa aba ye kɔ na me bɔ mama ne yese ne ye ne ga water raid for e won komodi water raid Ghana enti wo mababa betena ase yi de ma ye nkɔ nkomo ne so efise de wo fruit apa ene piano emfie be se aduase ne water aid aba Ghana wo boa wo nkra wo nta hu mo office ne pe na be nanso wo ko nkra ase ne nkro nketu mu aba bia ehia ne aho kyere ne nkwankom ne nsuo ho asem wede na oti omudina na wo hu wo mu nam dwumadi o kan se wash so boa ama nkro wo yi nkrofo afiri hia mu na se wo sa obi yade na wa ma obi anyare a sika nkode be ko asipiti no se waboa no na chese wama ne kaso ate sabebepe na water ye no na ne wo di dwumadi fufuru bi aba wo ne Mastercard Foundation na aka abomu a wo di se dwumadi aba se covid ya bai edwom ne ba bia enipa dodo nkankan ye maamenum ehyiehia no wo se wo hwe na wo boa wo mu se de be ya enyi mu a ebe ya atia obi bia wonya covid ni bie anampo di nkan se nipa no be hwe ne ho su yie wo benya nsuo kama yenim so wasem Ghana de ahohoro ne nsa na wankonya yade ni bie nanso koba mpo se oye ni nyina chi ewie na wonya bia emo ahodo a wo mo ebetimi de ama se de be ya yenya yepemu ananyimu enti asa nipa no enu ntina no pay water Ghana for ewa he enti ye ne Eraba Antoinette Abasho Anyanwe oye head of people and organizational development ewa water aid ewa ha enana dutwumu a oye edwaso hema ewo adults adults nkwantane so baby a omuton toast ne ko nsusu afefefe no hono oye wo hema ena no pay ye ne wo mu eba bebo nkomo yi nti sister aba akwa aba ye nua se o si memfre wo aba mfacha mekuma ade aba nti aba de ne kanye me de na naima akwa aba ma ye nua o mama edwom boko ene ma ni be hyedwa mfacha o da bi oh omu hyedwa ne ade omu hyedwa de nra na edi dwa ene ya mitwamu amenhwe ne ye de bi na bo fiada ne be se di dwa wa doso okay ya amudru amonto ni ama na ho ni ama na fresh pa mame nko anti aba ho anti aba water aid Ghana edi enti na mo ne Mastercard Foundation yesa dwumadi me da say water aid de ye ne aban teacher okay any donors it is omo di sika eboa eye development na ye edwu okay nti covid yi bai na Mastercard 2 sika bi si hosel pese omo boa say ye be si covid nsunsuanso ho nsam nti brofom no mo friend resilience response say bibi to a wo betimi agina okay nti ene omo bom no mo hwe so edwuma ye wash ne dada wo hwe se de wo be hohoro won say ye at critical times ene ya sitne mu say ye pattern mu na betene nti ye fa so say ye nko public places to say dwaso anipa bebre ko edi dwa okay na emeburu ye edwuma wo ho because Mastercard na emeburu hu sem hia omo pa say memunu be ye edwuma omo nsa be ko ma no nti ho na ye dey project put it project together so yenko public places ni yedwa so na yenhwe se de ye betimi aboa esi covid ya no na se te se wa ahase no introduction wo kan no se eto nso a se dia ubetimi still say wabra bo be koso because yentimi ye nyoma ntimi say because covid aba but you know covid na e kan ye pa nti ye call 3 areas ye be ka baako ye Equiapem North ha Adoso call bon here but Katamanso here and Nanumba North into 3 area municipalities and this our projects koi project being it saying anti project no medical ka say public places into Ghana de baby public any lorry park ne edwaso nti ye hwe say ye ne aban be ka bom any other agency say covid no ye be den abon ho ban ye den abon hu dogro dewuru aban body road de nanso ne ye fi say ye de ye nso ye ne ka ho ne ye ya kire amanfo betimi afa so e de
aye ye fense abom ho ban ensa hohoro no ye hohoro yensa keke okay ye did na ye kire na 5 core behaviors ayeka no hygiene behaviors see the is be sehwa we aduane nsuo na wo sa no kra ye wo se de sehwe no ensa hohoro no hohoro critical times okay obabu ne nsa o manage ne sen okay nti sa ne o ma no na titru covid ba ye hu so say obi yare a na manfo obi nya bia na ye tenetene ye nsa won so akoye say ni wudi ebisa na ye ka say ese ye ya church na manfo hu say obi nya covid a enye na ewusem because obi o ho san ebinum kra jase ye to mo o ya te so mo ye covid a nti wudi dwa ye ma ho obi store ye beto ye say he mo nya covid nti forever no wanhwe yi a na wedu wanu aduane nso abo nti ye be den ne reintegrate o mo back ye be gi wo say ye nuano na obi nya covid na ne ho to na ne ho ato no ye say okura covid ne de ne nam I see. Nti sa no project mo sha say last year and this year. Oh ye sha say last year ye gusu kura be 9 months ni. Okay. Nti se ba ne sa so far I feel last year be pem sa bre no. Sign na project na aye adwuma afa. Oh, meka say abro ye de hihye no so. Ye sha say na enim so ye target be at 2.6 million. Okay, Ghana. Reach South 3 municipalities here in far. Okay. But see akra ye keka over 3 million. Yeah, yensa ka memru be 1.6. Emma 1.6 and mema 1.4. Am we dem putting em ma sa nipa obobo din. Okay, ye sha sene the friend sensitization ni education. And now, what training fancy who on Sano? Let's all make sure say the other way in Sanso. Okay. Ain't sense you, who call your journal baby so. Monsieur, I be a pipe is home, since you never. Emma, no cry. Boho near to cry. I am shiny ye. And now, seminar at the Behorians. And now, dear, I buy your friend hand washing facility. Ye provide be. Ye dear no what the 9 into one found sanka because ye case covid na touch into a 9 the foot operated ones no ye provide be any sanioma no na make us a physical nioma ye but ye workshops ye fa champions into stigma no to say a comforting and so say no ye education we are omo efi omo no young ones ne ma no on be champions am the message no call e ma omo nkofo nti sa no na ye campaign na ye gusu ti mo kasa kire mo tufo no na mo de akade enso ka omo I see na na dutwumwa wo adosu dwum dwumadie no mo dwum ho kwan ben so na afa aboa mo den na mo wo poten yo de di kan meda tiefo nyina ase yare e bae covid e bae afa say de di kan pa no saatuma na water age for ma yakwan mu ya na say yamo medu ya mo meka yensa ye no meka say wona bro na madoku ya okay ne MC ya ne oni hobiem Dennis Abuaje saatam no kreni amuso yasin yie Veronica basket sanitizer nose mask amud be boa yen yare no pompon so edi kan ba yen mu no okay won se be kwa wie ne se eja ne sa man mu so na water age for ba yen no kreni on ba de na adwuma no ayede san se amoba abrimu on breast sanitizer nose mask na amoma ye ko nkyerɛkyerɛ be se imprensi ampo san se ya kyerɛkyerɛ ko ebi ni se nsa hohoro yare e ba na efi ni ade enso sa ma yare ne kosoro nti amu ne ye hia ye kyerɛkyerɛ yen kwan fa so hohoro yen sa na kwan ye fa so abrimu ye hohoro yen sa ye didie mu ya de ton mu nti no kure ni on be kan yen sa ma ye dwane mu no na afa adwuma ne nya den biem san sa abrimu mutimi ba dwada e be kan ye ho sani adi kanfo ne ye ya ne mo ye adwuma mo so be kan ye ho be hye mo kena yie ma amu gyina gate kwano na hemafo no so ye gyina
Okay. Ba say nyancheche bi say wa hohoro nsa ye ma nwura ye dwenim wo nhye nose mask nso ye ma nwuram san say amudi ka bre bi me ye cheche ye mpio wa kuapem ona bu na madoku a obre bi me ye che ma adwama ne nyina free amuso ba mbeto amadwuma so sa water aid for beto amadwuma so na ye nsuo sem mpo nokure ne mu ye den kakra nanso amutimi ma ska ma mu ko nso gugugu ye bucket mu odwent okay nti mri bia adoso ni ye boy ho mode san say na adoso hina na sechi amoako na ni ku dwa ne ho na kuapem peni ahemfo nyina ni ku adoso dwa san say ni dwa eda akuapem ho a me say eso kakra okay nti na ahemfo no so bo modern obi afre me ekwan be fa so nti edu ba bia to ahoma se na be ya wontra enkota de na munkofu ade ho okay na enam so ni ho kwasa odo nsatum na aka hwe okay sa se water aid from de eru akyerɛkyerɛ mu akyerɛkyerɛ bebra eboa yen tie omo badwom no omo badwom ho omo ba omo fresh omo ba okay na mo yan kasa kwa apro nti bedu ba bi me kofa no smas ni bia meton san se nipa ho adwuma ye den obi wo ho a asoden yare na ba wate se eku nipa na nso enka ne de emi se onyi ni se bibi sa wo wiase nti edabo mama ate ase oh aboya me ate ase ebi mo je akinye mu de mu nim se wo ho ye nim se wo ho ye da ye ho so nti adoso dwai mind de no kure ni sa abdum be ha na se nkrofo be ka na ye gyina ye na so ma ya le ne sa ne ye mpese akuapem ho no ye bete nka se yare no abedu akuapem nti wo bi amunim tie ye se mo da sa ye da ye ho so ne ye hwe ye ne ma tutu ye ne ma nyina wo na kwan mu nti water aid de menuanom mesramo on be kam nsa mu so mu yie amu ya aboafo san say de ya meka say amu ye nsrom wa mkoto kra nka soro da wo de ho bo mu a nti yen adosofo de say aso mu twe na ba nso akuapem nkuro no eye num fa say adoso mampon amono krom ekropon ye sa hema foi ana moto nsa fra de ye ho pre ye ko ye de ntoma ko bo mu de ano sa don hwe aye wo mu nti water aid for de no kure ni make us adoso ne obo ho amotu nso na mo fix nwe na no maba abehwe abese nso no bi de collab koye ho adwuma hwe mo ahese nso no ebetimi anom a eno so water aid for amo adwuma na bia se bedu se sia na se be adwuma amo ma ye five so kro no ma ebetimi ahoro ye nsa sa nso bi ka se horo ne nsa na aka de eno bi ni nsuo ebetimi de ahoro ye nsa ye dwa no so ya hye bo se water aid for be boa yan san say de afuru duapa na epia no ne senti no ye dwama no ye de ka beto kaso ama mre bi be yi sky beto semre de be horo ye nsa na se pipe no so say it menya sika ni bi aye ni ye na mo sa se omo kwa next time omo be ba omo be so ye boa omo no kra no mo ahwe so ye ga na ye ni ma de so hwe ene na che se antiaba water aid ni mu dwumadie no omo amako omo ho nyina me ehwe se de kuapem notofo kan saa na yifo nso beka na number fo ne nso beka any other places amwako eho success story net say mo ye ni say yade na nkoy mo wie ana mo beto aso oh ye no ye ko bebi obi anko okay bebi a edin bebi o ha me catch us say wo de e kan ko nti but eho ne na ehia ne wo nti sam bienbie bebi ni ya ye adwuma wo hoda enye first time okay nti projects we na akoye se bia aya de foforo bi ama but ya ye adwuma wo nti bebi wo kwa ye nioma bebi ona ye koye nim so a ye improvement as bu ni besie nti first ye ba Ghana na ebia na handbag wells na ye but see ye di renewable energy aye nioma bi wo community bi se ya ye solar a pipe ye borehole ana say nsuo etu nsuo solar etu power nsuo eco hospital kan omude manpower begina so atwen so no solar energy okay edi nsuo ko hospital ni nsuo ko kro no mu ankofo yusu edi nsuo ko school sa nkola no nso ko school nsuo ho a omu yusu nti sa mo ne mastercard dwumadie koso akosi brebe oh eye 1 year nti ya akwewie ye poni ani se
Nti chise bia ka say ene nti na ye tu safre ye boni de ru say edwume aban ye buy because ye say aban kwanti ni we aban edwuma but development no wo mu de nti obi an fa ne de kakran be so mu na ye hwe se dia e be ye no Mumu ye mamumu ni adwuma Ghana da mo ase pa na no penso ye da mo asese mo ba ye busuafo water aid Ghana emo a wode eboa said ya ebe ya yenkonya covid na yemfa nko science yemfa ntretre omo de ne de nsuo titiru na de di ahonedie ba nti se jana ya ne yetu ama ya ma nsuo aka ho nsuo obehwe se eba ada ne da obenya bi na odi ahoro nsa ena nei woni ye Mastercard Foundation aka bomu a wose end the stigma ne se ye hwe se unkonya covid ya ye ni binti aka de kasa kire nso ka ho afutuo ka ho se wonya bi nso eno so kasa kire se de be ya won kasa ehia wangu ene e che se yobo yo ase ya wi obi se o menya bi me ho atomi metumi asimi dada mu na maye dia metumi aye e de aboa me ho mebusua ene me mai e na dance enso na afiri mu abai adosu dwom oba ahemo wo na nadutwi mu abeka se water aid Ghana for baaye no afini wo mahu wo so mfaso pa ti eja ankra ni corporate organizations monkoso ana momo water aid na wo nso ntimi enwa wo manfo no Auntie Antoinette Abasho anyawe head of people and organizational development wo water aid na nadutwi mu a dwaso hema wo adosu dwom taifa ko Florida be fabrice wo bankran we be dura adosu be hu se edwa no ya no mo edwaton de no efe pa ano pe me da mo ase na na ma me da ase pa Auntie Abanso me da ase ye da ne ye ho akwa ba ye koba pa ene Abigail Ashley health segments ye de bremo ye ba sisia